opemso ono na himfie ba be ye fe be ye kese esi wiase nyina de obo ahin bebre na no poku are no ma wa no asante kotoko no no so ni ebedi akon aboabo ho etio ne to na sakra aboanko a ye de etiri beto ho asem ne frititio efrititio odmankoma ade no yamfa anto de da na efrato odmankoma ba ade nananom nkoso anya okese se bre no do nya adaje na wo hwe ye de ho se yesum nananom ye ho so se yesum Ghana ade ya mayimu yoduru no amamre ne abakosem na nananom so na yentua no na afiwe na twede amponyankopon ede krobia we fi Asante kotoko hene eche Asante man mani nhira ne beso Ghana so no nimfie aduonu enum nie na osenkani Otumfuor ya onunsin okoji aman yewura kwesi de edikan wa fi mu no oba hemfie na opesenko beben yewura na nka asema na nanom de asoma no no wakoka kire no enu ntine ya ba ebedi hu nkomo krobia bi fi Asante kotoko hene odudo bribie osietutu nyame kese nimfie aduonu numu a afiwe wo be hye ho fa no honhom ne kyerese honamani nso so de na sese yehunu na afa eye ensamo a yede soma wosenkani Otumfuor se onkobo eye krobia bi fi Asante kotoko hena mane no nso yede hu nkomo midi ede maame frozia emi mo atena se ya ye hu so mesa mo wachenso ya ye hu so na afishia panso afi enkom betoye mfie so na twede apokwa me oboro ade odumankoma mnunkum odumankoma owia odumankoma osrane odumankoma ensoma odumankoma ohome ene odumankoma mframa omadoye ne omubruhunti ne yeda so tiase aye hu de de setete botan amen amonso mu hu te sai oh ajana dom yanso yo hoye pia ejana ya ba ye ba bisuya de no nze yo hoye anesa egusu aye somo ya odama na no kwesiada ade edikan ya oba kosoko hina himfie ebedi ade edian ene do bai me fasa akwanya we so na machia wahwefo ai we chichi ni benche aw mama sadumedi akọ abedu ene unam ba bia na yeka Alandu Media na omoka na senkani ihu wo ya da mwase nkoso na monhwe na monhye ane ya de ni die ni obu ni ahobrase ema mo afihia pa sababi obi nyankwa amen da amen na ya fasa akunya we so ko bia Asante kotoko hene sika kokko wura amansan nyina ehene wiase nyina hene a ya dan na di a kire osenkani Otumfuor yaw no nsini okoji aman se ni mo hu deru bom mu ase ema yewura ene na ahemfo ene ahemfo a omaye krado se omote se na ahemie no epegya pa omunyina ba besom no bom mu ase ma omunyina mema asangani me be pie ewo akweside na kire se eyoso ena ni yede soma menso se memeka no nso so odumankuma adaroma ninya akwanya ekaye emote obonitinko se ebrenaso se sikakoko egwa kofi ehene Otumfuor se etu abebio otosu mienu onu no beye wiase nyina hene
enti memra na memesum na memkan kyerɛ no akwanya bɛba ama yaka kyerɛ no ama nipa nyinaa hu saa da no ne besi no ɛsɛwani ɛnsese yɛka kyerɛ wo yɛn ne ɛho adwumayɛfoɔ ɔno ɔka ho asɛm a ɛnyɛ yie ɔsɛnkani bosomfoɔ yaw nunsini ɔkogye aman ɛna ɔdomankom adanse bɔna ayɛ me ɔsɛnkani ɛde ama asanteman ɛnyɛ ɔno nko ɛno abra kɔbra a ɛnɛ ɛpokɛseɛ ɛyɛ ne da bosontwe a ɛnɛ ɛyɛ ne da wiase nyinaa ɛbɛba bosontwe mu abɛsa atɔ sɛdeɛ na ɔmo kɔ Jordan mu kɔtɔ no bosontwe wiase nyinaa ba bɛtɔ bosontwe ɛwɔ kɔ bi Asante kɔtɔkɔ hene asase so nneɛma bi esisi edi adanse pefee sɛ kɔ bi Asante kɔtɔkɔ hene ɔno ne wiase nyinaa hene ɛno nti na soro ɛne asase ɛsoma me sɛ kɔ na kɔ ka kyerɛ no minya akwanya ka kyerɛ no ma ɔbɔ ne tinku na nneɛma ɔdama wɔka sɛ esisi no a edi adanse no nneɛma no ebi ne de ehemfa ɛsɛsɛ yehu no ebi ne sɛ ɛnɛ otu eni hwɛ asase wee so a ahemfie biara yɛsiesie no pɔtɔ fɔwɔni to fɔm na hwɛ ahemfie biara ɔmo bubu dada no esi ne foforɔ fɔwɔni to fɔm wobɛhu sɛ sesei ahemfo no ɔmo edi wɔn huni ɛma kuro bi Asante kɔtɔkɔ hini Sigagwa Kofi ɛhene ɔsɛ yɛfrɛ ne miwura no na ɔno soso ɔfrɛ Sikagwa Kofi ne sɛ miwura eti onim sɛ Sigagwa Kofi ne wura ɛwɔ hɔ na ɔno deɛ ɔsɛ ɔyɛ hwɛsofoɔ wiase nyinaa ɛhene a ɔdomankoma eyi no ɛwɔ ewiye bere mu a ɔno na ɔba bɛdi wiase nyinaa so ɛno ho pɛmpɛnbɔ ɛna ɔbɛte na yɛsɛ ɔno ɔyɛ hwan hwɛ onye kasa pɛ ɛbra anyway wobɛhwɛ ɛwɔ Alandu Media Alandu Media bipacho edi we mi bisae no osa no ose enye brofo kasa enu na ma meji tum ani ohwe na onya te saa anyway a me kan wa asem se onya kasa etia Otumfuor ose etu ababiem nyame kase onya kasa tia ne pe wate nkwa na so onya kasa etia Sigagwa Kofi hwe wiase nyinaa hene eni sika kokko litino odi hye adanseman mu saa Sigagwa Kofi no adanseman mu ena asem no esiye enti tete no na ya bosu nyinaa ye sika kokko bosu biara eni asase so a yedua sika kokko eni enti sika kokko nene ohene no na ne hene no a owa asase so no ene kro bi Asante kɔtɔkɔ hene opim so yewura so wunima ene ye ka kyerɛ wotnya te na ya asoɔden ye wo a wogyegyeregyere odomankum mframa odomankum ohumi wobehu ekwan omodo befa so enti me nhwe sesei no dodo memo emabata ho ba ye ya anam so masebi emebunu a wo ennim wo hu ni se asem bia wo ho kwan no mutimi ka ehu sunsanso bia ma akire wo matu mu hu asi wo sesebi so sebi nyado ombe kasetia de yen kasentia no
no mbeye ni amo ho sama che de enya ni amo ho sama nche na ye krobe refer Asante kotoko hene na saafo no omo gina hene prempren na omo chena so te sei saafo ni nyine ni daache odia kontinta kase no so na hwe ne ekoso wo wiase ato ye nkyem ne niema esisi won krofo aman so ye man mu kurapo ebi esisi nyine free asonde a emrantie ene emabawa eyetia abodie na edubra esese emrantie ene emabawa ede enidie ede ma abodie ene nia odoma nkoma ede abodie nyina ahye ne nsa a oni krobi Asante kotoko hene a omani sika kokko nyina akonya ojinu echinya enyiye ena oba sika kokko etire nyina soso a eno na wo obo ase no eno na mese se de omo kire no ne sika kokko no nefe ne emuduro ne buo se ye de ye bibia ne eche ne we ni onyam ene ne oman we de na eno na niti ewo adansemamu a nisika kokko egwa ene kofia yede ewa Asante mamu a Asante mawura enyema esisi won so oba be di 25 years enti mema enyema ekosu wo wiase we mu no di adanse prefere edubra Asante man obete na ohini bisisi obete ohima bisisi obete ahade enfo eye ahimie no hu emponimponiye se da ya na mpanyin ka se abo bia be wu a opre no anase asenkesi e ba franka ensiso no we franka bia ensiso iti ye hu aderuboni ene osenkeni bosonfo yaw nusi okoji aman nano ade obaye entimi yenhwe se de wo ka se ebi mo ka se obi yese bi oba bi na nka enim san ko ba dan ka won kasa entra be bi se wo kasa tra no na ka se wo ka se fa na fofa from fa no emprempren aye wo mi de eye Asante de ya anasa maya no mo Asante na bibi nti o mo so ma twe wo mo ho wonyina ba be ka ho so mo kosoro so mo bafo me say adie no eko 2023 won ye de baaye 2023 no ediye ba number 7 and 2024 ediye akọ number 8 2 plus 2 ube yi 0 na front ube 2 plus 2 plus 4 eti ebe mo number 8 na che say wi ase na akọ aba besi na name ena edubra number 9 eba be rule the whole wide world na number 9 no eno na eye the planet Jupiter kwesi boni efre Jupiter no onu na eba be rule the whole wide world na sa tumi no eno okrobi Asante kotoko hene nisika kokko no eye okurafo ewo munti no onu no beye asase so enu no mu kotu wo Matthew 6 verse number 9 osimo bompa ya munka se ye ne ja wo soro odi wonte wa hini mra de openye wa asase so se de ye ewo soro iti ahinie na omo se nka wo soro no esese ye den esi wa asase so se de ye ewo hefa eso iti ko bi Asante kotoko ahinie no eno na e ba be ye se de eja ne pe ewo eso hwe ko bi Asante kotoko sika owo no ye pe ni eni eno ntino na cha se ahinie ko bi refer Asante kotoko hene na hinie na nyamiama o se ye kan among frontiers from
book from Genesis to Revelation, you know, one politics, one democracy, one autocracy. Trene kan fa crowberry refers and take hina ahini hu a abamu Job say Job Job 8 ya true we say no obi beka say na eyi fa na abenti kan mamhwe na metimi Job 8 verse number 5 say wala onhwe nyankopon akiri kwan na okoto sre otumfuor ipacho hwe me say o kere bibi o say onkoto papa na obua enti o pe onyankopon wa asase we so a ono ne sikegba kofi ehele Otumfuor o say ju inti ukwetina onyinche enipacho wọ́n say we ko obo say ne hu Asante fe na oka Job 34 verse number 10 hwade o say inti mu amuwotire muntie me empalo onyankopon se obedi asemone na Otumfuor ebedi emumuyosem yuraba ye she entoto ya otutu ewa Asante memu ahensem nsasesem yenya kwaye yebejai gold tu yebejai diamond tu ewo nsuwesuo mu a ko bi Asante kotoko hene ena osore na okapa obia bejai yedi tumi na manu na osi enye enu a odomanko frama odomanko ohumi ohun be kun ibacho yantoaso o say 34 verse number 10 am kan yo o say inti mo amotire montime empalo nyankopon so obedi asemone na Otumfuor obedi emumuyosem na emo onipa ni yeso ka emo tuamo iti mo wankoto anse Otumfuor no obetua oka na emo no wow ni ye ne wow mumuye no ne betua wa me pacho osese obetua na sede obi akwante ye no sara verse number 12 o say ampa ni ampa onyankopon ini asemone no Otumfuor inchiatemu yuraba ye ayafeno ohini Solomon ahensema na ewo court ewo ehefa ojini nyina ba miranhia eno okani nyina maku o say ansa na obedi 25 years anniversary no na ahensem de wakari nyina ewie ama wesisi na hemfo esisi osisi ewa Asante memu nyina ewi bibi koso na wiase nyina hene no obepie eho dance ni me ena me ya osenkani ewo sigegwa kofim enenti na chese crowberry fi Asante kotoko hene awo ye nshira magana yes I awo na Asante man so ba yo yes I ne ho asem ne da hoda ewo book me pacho Yohane Dinsem kura almost book no ye ho asem ye bibifuo ye ho asem ena kwesibroni ebe fan 1471 ena odi kosiesie ya ena sa de baye 1482 ede be dada ye se Debi sanse ye ja wo so no kwa na ye mpaya na ye apaya na nananom yie ye ja wo so ni ho nte wona na ye apaya na nananom yie ye de mo de so nyina e de bebrem enti me ye hwe se ni han ye crowberry first and kotoko hen ni han eno na mamanfo ne hu a eno nti da wo mo ba no na ye nso so wo ya achade ne de maye no ye na se mododo na nso ehu no adenti na tesa pacho oko wiase amanyi na emu a ni pacho
Isaiah. Wọ́n yìí náà penasha. Me say. Adentira say eni wọ́n náà ehun no. Adentira. Kwesi broni ebe chiche nipem. Ena Asante omubande ni ena Fante omubande ni odumankuma ede asase we to ho ma ye nananom no ona enchichemu enim ne ye nuafo ye mebi ba ya asase no so pe ena de empapa mu e ba ye we frua na ato nipa bi no mutim se asantefo ye huhu asantefo ye gbe asantefo ane odihye wotumu ekoso ene beten ene onyina etenten ye pe odihye bia nitim ye ne de ke chire bia ano odifo bia nitim ye ne de o hwe wiase nyina o hwe wi asase wesu a nipa cho omo ayeye a omo ma ye man etumpo dudu na ya asantefo ana ye ka akane fo oniguase emfata akanfo no nipa cho saasem we ya obisa no ya cho no Isaiah 2 verse number 11 mami he say no a and if you say wo say amana mai kwa pa hwe wo say da bi 2 verse number 11 or say dachi enyonya asumdie hene dachi asumdie hene 2 verse number 1 or say asema emos ba Isaiah hununu Yuda we yebeka Ghana and Gokos any Asante man hunie my na Asante man because we do me hear no from my na Asante man or say na ena a edi ekire mu odumankuma efie bipo no betim ho atai enipo etifi na wamaso asele enkunkuo nyina na amanama nyina asaniyu abaho entamama nyina besani yu masa ite something here amama nyina besani hu abaho masa ebuna awu ye research enunti chire se chire no yenye bibifo ya hini mu hunsem na natwere ne ka ho asem na mama nya de sesei eye akristofo no pese ye gidi ese wo kasa ye twere ne kasa de fa eye Israel ene wo nwaka na se twere ne eye de Israel asase ene ni osura hini mu aya kan no ene ni oman we Israel asase yerua otikoko so club ya Asante kotoko hini na hini ni bacho menhia no eno comedy so afa na ye ba be si ni menhia ewo patakro ene akokere impotemo na sa Queen Elizabeth ni Paris no ene so se wiase nyina de yewura otikoko so na club ya Asante kotoko hini opum so onu na himfie ba be ye fe be ye kese esi wiase nyina de ukacho ene ukwa abodate ba wo mo brezwa 2024 it is 2025 ebetwa 9 2 plus 2 plus 5 ebema 9 digit no and eba be go through the whole world and na yeru so oba be di 25 years anniversary the 25 years anniversary no it was 7 which is perfect number it yeru calculation odumankuma in chire ode mouse nkani yede ba bonten maame nim le kan wa ene o se da bi mi hwehwe na na chiri kwan ensam de akese me say obi obete ni we na obe opportunity no me say odumankuma mframa odumankuma hume o ma ye krado o de ti nkomse kokoso hwe de ti ememba ni nyina emembu ni nyina efu abojese omonti ase nso so moye me say ai ni nyina ka ahinni na eba no ememu ani nyina champese emanu kura ejai pe manager omu di omutini champese ebina so odi
odi hwekuro bibi koso spirit bi ahon ye mamama na tete no onyi wo ntini wo abogese no omuhunhun no na egbo wura mrantie no 2023 2024 na amafo enimo enyanko ebiye we pa cho 2024 we say enyanko ye 2024 ebe hane baton 2023 2023 ebe hane baton ama 6 March 6 March me say 24 it is 6 March and Ghana benya 67 years. It is a say no aye kase nyina no according to prophecy, according to we are see we ye 2023 no, because Ghana that see was 66 years. We what dream koso agi say ye hunu ehunu say yeah, also we are say do a mantie bi na start wa brochire yes sane won no e good crop ya Asante kotoko hen here ono onko ma no hu na bosom sikegwa kofi odum nko adanse bona tan no no e no mo asi fom ono no ba ba kun enche wo say insuo bia ye be ye insuo bia yie e wo Asante mamu a Asante that. I won't see for me see no be diagro. Na akro e no kwambra ne kokoto ekoyi mi yem. Na me e yem so. Enti na o yare no. Enti na o ntimi fa ba no. Akro e kunu obekunu ti o to akakakra na ne odi ba junso nko na beka. Who are the other people? I no esi form. Who do you come, man? She come. You may see it. Probably Asante kotoko hele ahini no sun. Ama for kan wa send brain no pacho. Esi form. Who are obeji hu echinye bia no obedi kan. 2024. O say so for ni nyina kan won enu asem. E so ni nyina ba begu. I'm sorry in Begu from Crankle to Cranka. Nyankopo Asorben. Nyankopo Asorben in Presby, Roman, Anglican, Islam. Nyankopo Asorben Oko. A system keke. And a because and a now to be cat. Call the Asante Kotoko Hiliano. Yet the Aboson, Papa. Oh, yeah, near the Jew. Watch a nanson over. Na yekese. Mami fefe. Akolano enyi sentungu, enyi sentungu a boso abuwe ebeku ampa suyi tugu ya na so mu na moje tuwa to nkaafo no na mo de esu ade next time obi anko yi sentungu we de yamfa nko Jesus idabi ye de amana abre obi etumi ka ba atreko me ntwan na temuda ya kura ne se nipa no kura sakra ne asan de ache no esi system say Bene de ba ye na yin shira wona bene de nke man kenye na me insam ho na o kwaka yewura ho asempa na wa ha me ye ne ye ehu derubofo ne emrantie akonfo abenfo baba na eja efie ne ye wona ye kase buon wa obienu efia ye ni agro nyema esisi de de oba ye ne de ba chewo ebia na wo asem sebi ni obe bisebi ameyi anu amo enko enen ti se no e de wo cheche mo say 25th anniversary no eye sodie e de ma ahini a twere na ka ho asamato ho no modata ene e bebe mu na de me sebi say amaya amamai eba yeah, we ain't sure at my ear. The permanent dodo no enhu ye. Afi we
ɛdeɛ ne yɛnhwɛ anim afiwe ɔsenkene bosomfoɔ yaw nunsin ɔkogye aman ɛne ne dɔm a abusua ne din de san kɔfa tete no kora abusua ipachɔ yene kɔɔbi asante kɔtɔkɔ ahenie no ho de rubɔfo efisɛ eju ɔnsoma yɛn me kɔna nim krampo a baabi esise mi du sɛ de ɛbɛyɛ a obi nkɔka sɛ ɔno na ɔhyɛ me kutu panti no baabi ayɛsi mi no no me du hɔ no a na me de mani die ama ne esise me ma ntina sɛ wo sɛ so sɛ ɔnsoma am ɛnyɛ ɔno ɛna ɔsoma ɛnyɛ ɔno ɛna ɔhyɛ ɔsenkene bosomfoɔ yaw no nsi ɔkugye ama kutu pa ɛnu ti na me fi kumase me fi incline ɛba kumase infiri ne wu pɛpɛpɛ ne anura nti ɛyɛ me nwa sɛ ɛnɛ mo edu ha no nti di ɛbɛyɛ no hunu sɛ kɔ bi asante kɔtɔkɔ hene ɔno ne nipa no ɛsɛ sɛ ɛni bi nipacho ɛsɛ sɛ ɛni bi epie na edi adanse akyire wiase nyinaa ɛwɔ Yohane disem 18 anaasɛ ya ɔsɛ ya nipacho ɔsɛ na me huni na me te sɛ ɔkɔdeɛ baako etu afa ɔsoro fifi de ɛne kɛseɛ etie mu sɛ wɔn a ɔtete asase soɔ enie tutubantu baasa a aka a ɛrebɛhyɛn ne nti ɛte ɛsɛ sɛ ɔdanseni bi epie na ɔdi adanse akyerɛ wiase nyinaa sɛ ahenie ne brɛ n'aso ɛyɛ wiase nyinaa ahenie ɔkɔdeɛ no nso so ɛyɛ ayokofoɔ wɔn ahyɛnsodeɛ ɔhema ɔdoma nkoma bɛhyira mo nyinaa mo yɛ tetefoɔ no eti sɛ yɛka na mo de bi ka ho a na kyerɛ sɛ kagya bi yɛka ne yɛgya bi so sɛ adeɛ na yɛsi yɛ kyerɛkyerɛ mu a nsɛm wɔ hɔ yɛn na meka sɛ ɔbɛka sɛ gokos yɛahyɛ nsodeɛ ɛne deɛ baade ɔkɔdeɛ ɛno na yɛtwa sika no a ɔda so no ya ɔno ɔmu na ɔma ayokofo a wɔn nso di asante akonya yɛ kɔ bɛ refresh atokɔtɔ ɔn si ayokofo nso ahyɛ nsodeɛ ne ɔkɔde mmeda wase bebree enti no sɛ deɛ adeɛ no si ɛnam no ɛyɛ no ho sɛ ɔyɛ ɔhene a ɔntwa ne sika ane yɛbɛdi ne sika ne sika no kora nso deɛ wɔ hɔ mami mase yɛbɔ yɛ ho asio na ɛsɛ sɛ adanseɛ bi ɔno ɔka wɔ Isaiah nti aman pii bɛkɔ akɔka sɛ mummra ma yɛnkɔ Awurade people no so nkɔ Jacob nti wei sɛ ɛnkɔyɛ Jacob ɛbɛyɛ Otumfuor mo woyɛ correct papa iti Otumfuor nyamekasie fie na ɔnkyerɛ yɛn n'akwan na nante na tempɔn so na Zion na mmara bɛfiri na Awurade asɛm bɛfiri Asante mu na sɛ yɛn hyɛ ne sɛ ɔsɛ tutu nyamekasie ɛhɔ no nti na sɛ yɛwura Asante hen ne din ne na bɔden yɛkura ne nyinaa no ɛfiri ɔdoma nkoma hɔ efi na yɛatwerɛ ho asɛm ɛde atoro ɔdoma nkoma aka ho asɛm ɛwɔ Yohane disem last year na onya kapa na yɛaka kyerɛ me sɛ yɛatwerɛ ho sei enti yɛakɔyi bra ɔsi da de nti ɔsɛ 4 verse number 8 ɔsɛ na atiasefoɔ baana no biara wɔ intervention Nieti a Ghana ɛyɛ 6 March. Nieti a the big 6 ɛna ɛfɛ mu yɛ sɛ ɔmoma ga ni nyinaa imensia enanson ni nyinaa wɔ ne akyire ɔsɛ atiasefo ni biara wɔ intervention eniwa ahyehyɛ wɔn ho ma ne me kan ne ba ha to na ɔhome konkron ne Awurade
Yankopon eti we ebeye Otumfuor Yankopon adinina situmfuo edine enye di kekeu na o se we me ka cho se kron me ba cho 9th planet no ene ba be di wiase nyina so a yewura crop ya Asante kotoko hene ono ba be di wiase nyina so hene na emum no motu ni kron eye Yeshirawo osabere mayawe oye nkru eti na musume ye yawo no na onim sa akofuna na omode eka entam no onim ne di yo pompunso ho pompunso no ne kredi de sai ene de mi ye fana afuna wa obi asusu ye yawo in some way eti osenkani bosonfo yawo nsini okuji aman meka odumankuma sika kokko egwa kofi ho asem no tie ni yi efise se ye wo buom se no o de hwe ni ebesi yo odumankuma Nyankopon wo so ye buo eti ko bia Asante kotoko hene oba omusisi ni omo kanyina was wa ye di omo be kasa ma no eni na o twen no eda akonya bebem ni ebeje mic ana omo be ma ye mic e wo ho no obehu ni ebesi esoro eni asase we be kasa ama obi o se ni esi wo ye wura no obinfu confirmation no beso na yesiesi o hospital enu wo mayi ni ade sese ko bi Asante kotoko hene o kai ekenyan na abosum nyina ekenyan na hemfu nyina ekenyan anano kura mete so o ka se braso se ye ba be kontu wa o hene bia usuro bia no fa na konya to ma no na pa ba bi fa enye tuo enye sekan enya aba na abosom ni sifoma abosom no ni omudi ye adwuma eye mfama ene ohome ye ka kire no wentia enu se ya be pa bi atena na ya hwe na oduma ntoma mfama aho onya home ya te na kura enu nti na chese ohene a na wo ye brempon na wo betwe krobia we fi Asante kotoko hene pomponsu edi so kire no ma ni peja ma abaye ma hene no se wo dan wachi na wo ye wa adwen se wo sode atia no a wo sode tia wo hankasa wa henie na wo nkonya nso de na mo de baye wo oba chawo we say o gusu a wo kan no mo ka chem se asema wo kan ya chon wo Deuteronomy 17 verse number 12 radio wo de na amanfo ni masam kan nanso obi oni bible mu a oni mo sankane bosonfo ya onu nsin bi onim se ye papa ne te wa o kan no no kore efuse omuni ne ni twantro 17 verse number 12 ose tio ose osumma akre ni namre wo ase ematumi ewo enumunyam no Romans 13 verse number 1 but Deuteronomy 17:12 no o say onipa obedi ahantansem na orintie osofuo a ogina ho sum ewrade wo Nyankopon ana otemufuo no se nipa no enunte de wo bechi obenam ne so abaye kese no se wo sodi tia na sodi tia wo o se me yi boni ni fi uma na ona aka no ensuru papa mame yewura ati kokoso enfie duomi nu na wo ba benya wo nya wo akodwa no so no obi
enya adebiana wo saa akonya no so ewa Asante mama yo lo hene ye ka na ya tonche wo se papa no oye obi a odumanko yankropon ehi ne se onu na wiase nyina ba benya ni mu asundue onu na wiase nyina ken na hinie ne se beba na ba be fra inyanka ekunafo iwisia inyanka oba be fra obi antuma oba be ma obi enya ba bi atena oba be ma obi enya edumaye oba be ma obi enya sika de atu ni botum maame odumankuma Asante man odumankuma adanse bona odumankuma Asante man sikegwa kofi sika owo no ye ntimi ni wiase amanyi na edi sikegwa kofi ka ye ahihu ena ye ba be taye wrechi ama seskem na aba Alinti na kweside no ikopie wo osom na asem jo ele se de mpanyi kan se se di adwene de eche behwe asufra enti we de ene ye de adesua ne besi ne ye besa ba ne ye de fofo nso abro wosenka ni ye ko no edin e na wo de beja yekwan ye me de ja ne se ba bie wiase we ye duru no odumankuma nkasankasa obo ne so ne na asase no obegene man ebu na onam yemfa Bible yemfa Quran yemfa cross emfa nkantam na mu ya de bochrewa na odi antoanya ma na odi tano na odi odamani ampo na odi wiwi abna na odi aje omu se baby ye de wo kwa akotena no obetra wo di na mu se bibi boni bi adwen boni bi be otima na nanu man kasa ni wuni ni ama wa akotena tititia ye the Bible na ya infie biesie ni ye ko infie ebiesia enson a eba be maye edumiensa e maye edumiensa e ba be maye enan e maye enan a e kire se wiase afan na yina odumankuma nyankropon sikegwa kofi e ba be di wiase nyina so ama wiase nyina ehu obi ansiesie no na obi anhwe ne hu yie anye saa asamato yo enne ye ne bosankani bosomfo nana ya wonunsi okoji amman enenne ye no besuade efa de sese menu mi ni yehu no ho de na otwedem ponyankopon de maye no eye ahenie ye otwedem ponyankopon de nsa no dodo memo mrabata ho de beto ye kwan mu na beto ye kwan mu mpo ye nhwe kwan a ede yafa so ewiwi ye nsa mo akoni edu eno ntimo mi enkura ye de mu ye de kura ye de mu ya ene be me ya danso ene be ma yetumi no so ayekese ye de wo hasada ne da yesua de na bebia ye wure fe ne ya sakwa kwakofa ba mede ede ma me fozi otweda mpo nyankopon ya adoma ye behia azankani na nanom nkosa anyo kese pia ya kramu ye bese hia bi